Yɛda mo nyinaa so sɛ da mo kan yɛ ho me yɛde nananom nsɛm ɛde brɛ mu. Na nna abakɔsɛm a yɛde ba bɛsom mo no ɛfa bea bi a ɛwɔ Kumase kuropɔn yi mu a na yɛfrɛ hɔ no mo Nteteyɛ. Nteteyɛ no na deɛ na ɔmo yɛ no wɔ hɔ. Na deɛ nti mpo na ɛbɛyɛ din Nteteyɛ no. Na hemfa nso so na Nteteyɛ no ɛwɔ. Ɛnɛ no na yɛatena ase a yɛde ho adesua ɛde brɛ mu. Kae sɛ din no ɛyɛ Maame Fauzia. Na yɛbɛsa nso ahwɛ sɛ Ɔsantahene bɛn abrɛ so ɛna Nteteyɛ baeɛ. Na Ɔsantahene bɛn abrɛ so ɛna Nteteyɛ yɛ den ɛfiri hɔ no mo. Ɛno nti sɛ yɛkasa Asante sɛ bi ɔmo yɛ nipa mu mpa ɔmo yɛ nipa mu yiyi mu ne nipa mu mpapa mu a ɛte saa anaasɛ ɛnte saa. Medikan abɔ medin dada. Yɛka kane no sɛ bi wɔpem so wɔ sɛ etu a wɔdi kan abrɛ so no. Ɛbra Asante pagya ne ho no. Ɛma Asante yɛ akɔnɔ ma Asante yɛ fɛ. Ɛno nti nananom a no mu wɔ akyirikyiri nyinaa no na obi apɛ sɛ bi ɔba Asante. Ɛsan sɛ na wopɛ adwuma, wopɛ afumudwuma, anaasɛ wopɛ baabi atena ma wo ho atɔ a na ɛyɛ Asante. Ɛno nti no nananom a wɔn efiri srem dodoɔ naa de wɔn ani kyerɛ Asante ɛba Asante. Na ɛsan sɛ ɛsan sɛ kane na ka ani hɔ. Ɛno nti dodoɔ naa timi nante abosomi 6 afe mfie 2 kɔ mfie 3 ansa na sɛ bi waba beduru Kumase mu. Ɛsan sɛ na Asantefoɔ nso so ɛyɛ ahɔhoyɛ na wɔn gye ahɔhoɔ na sɛ bi wɔn pɛ dɔm nti na wɔn nyɛ nipa mu nsɛm wɔn nti no. Wonya banko adeɛ a yɛbɛgye wɔ. Na nipa ne dɔɔso no ana nananom hu bibi ehu sɛ ɛbrɛ so yɛ nananom wɔ mo firi srem ba no. So mo ba mo firi srem ba nam sɛ ɔmo mfa nsuo bi anka wɔ mo ho na ɔmo nante abosomi pii ne nti no. Ebi wɔ hɔ mmra na wanya honam ani nsaa. Ebi wɔ hɔ nso so a sɛ bi na nsuo ɛnka ne ho bɛyɛ afe anaasɛ abosomi 6 koraa. Ɛba saa na sɛ bi obɛwura Kumase a anaasɛ obɛwura Asante a. Onimra ho ɛni da bi na ne yade yɛ honam ani nsaa no. Na ɔde asaya hɔho a ɔde asaya foforo no a ɔbɛto wɔ mo no. Ɛno nti nananom nyansɛm mu no ɛna wɔn hyehyɛ bea bi a ne yɛfrɛ hɔ no mo Nteteyɛ. Ɛno nti Nteteyɛ no ne wɔ Soame roundabout. Baabi a sesei Asanteman Senior High School wɔ no. Ɛdan ketewa bi a wɔn de sɛbi wɔn de nɛte kɔkɔɔ ɛna asie no. Saa dan no ɛna ne yɛfrɛ no Nteteyɛ. Na de nti a nananom de kɔ sɛbi Soame roundabout nso nie. Na Soame ɛna sɛbi Sumankwa yɛwura Ɔsantahene Sumankwa hene ɛne Sumankwafoɔ ne nyinaa ɛte. Ɔmo firi baabi ne baayɛ. Yɛsua Sumankwafoɔ no a baabi ɔmo te ansa na ɔmo bɛduru baabi ɔmo aduru no. Yɛbɛsua ho adeɛ nyinaa. Ɛno nti ne Sumankwafoɔ ɛna no wɔn ɛte Soame. Ɛna Soame Nnurom baabi a Soame Nnurom hotel wɔ no. Ɛhɔ nso so na Sumankwa hene sɛbi na afuo ɛwɔ. Ɛyɛ nnubena ɛne hahama sɛbi na ako ɔmo kɔ ako a Asantema yɛ kɔ ako ɔmo de dwade dudu de ɛsa yadeɛ ɛnyinaa no. Na Nnurom ɛna sɛbi na ɛyɛ Sumankwa hene afuo. Ɛno nti ɛsu a na ɛda Soame roundabout sesei n'ani na nyina ɛda hɔ. Sɛ woduru Soame roundabout a baabi a Total Filling Station wɔ no. A woforo de aba Asanteman Total Filling Station ne Asanteman Senior High School ɛhwɛ animu no. Baabi a sesei ɛyɛ si mall no. Wobɛhu sɛ nsuo tɔ bi a sɛ nsuo ntɔ yɛ wɔ nsuo atɔ. Wobɛhu sɛ sɛbi wobɛhu sɛ nsuo ɛwɔ hɔ. Ɛhɔnom ɛna ɛyɛ ɛsuo pinkyɛm ne ti ɛno no. Ɛno nti ɛsuo pinkyɛm mu ɛna sɛ nananom firi srem ba a ɔmo yɛ den ti Sumankwafoɔ no ɛtete nnuro no a ɔmo bɛhyɛ nnuro no wɔ dudu ɔmo bɛhyɛ nnuro dudu no deɛ ɛbɛnoa a ahɔhoɔ ne ba a wɔn bɛnom ɛne deɛ ɔbɛba a sɛbi ne ho fi no sɛbi nnuro a wɔn de bɛfra ma no ma ne de adware
ewe asuo pinche mu no nyina no omo ahyehye ne nyina wankran bebre ena esisi gya so a ewo ho no mo ena omo de koko boto ede age baabi kakra ede ama wo mo ba bebi akwantufo no siremufo ni bedware ena omo sa wo bea kakra eno so omo dware wie a de obeyi won ti ema no so a omo wo ma omo bo omo ti ede ama wo mo de oba ya se bi nkronsa ne dwiba agu no so ya ma ne dura wodi bedware ne de obenonom a obenya hoode ama sa wonam ani nsan ne nyina akọ do mu wie a ye mom ba bi tena wie a ansana eduru afuo bra abusua wo mo pemma ene wo watena abusua wo mo pemmema ne wo akwakoye afuo omo aba behwe enwan musrimfuo no mu bi de wo mo pe no no mayiyi wo mo no mo do mayede akọ enti siremufo mo firi siremu ba ye ni nyina no saa ble ni nyina mu na saa kwan no ena na wo mo yede efa so eno nti enteteye di enteteye no sa wo ye hoho na wo bepie mu wa asante a ansa na wo be wura asante memu ama sabi ebusua bi ehu waje wo no enteteye bia no sabi akoye rehabilitation center anase wo ba me atete wansa na wapia bontene sana di enteteye no esi etie eno nti ansa na ka ebeba no na kwan na mo fa so eba no empo ka ba ye no mpo no na saa na etie esanse na kwan ni nyina anye ntuba beduru ehu fi ni ade no wodi kan dware sede be ya wuwura mu a te tuberculosis honamani nsan ne yade nyina no ennam wo so ema wo mfama mesai afoforo na kire sa asante ne te ye nyene asante ne te ya chapa ana hohoye nso so de asante ehura de kan efie be na be wura mu na wo ba ye bedwene wo bambo no wa hoden ho ne aboa wasawo yade ansa na sebi ya je oprekope do watena fie obi ukara nkomfa ho mpo denso asante de entesa eno nti na adusun ye de be sommo no efa entete bia efropem so se tu abreso ebepem bra Ghana nya ne independent a eba na chi no efiri ho no eno ho adusun ene de abram wotwe dem po Nyankopon ya adoma ebihia makramo